ebeyi entoaso ene enchirichirimu ana teacher Opoku abrante magye adwa mede ebre wo empanyimfo se Wokyere akokɔbaatan a wosesa ne makwa akokɔbaatan eya akokɔ a wohwane ema ne ma edi na chire saa akokɔ yi obomodene biara sɛ wode nani eden na kukuduro ne nsiye ebebɔ ne ma ho ban abiri biara ewo mbre kora womma akoroma bi aboa bi anaase bibi biara emfa ne hawo anaase na mane emforefore eye ne ma na saa akokɔ yi bibi nti se owu anaase asomasi anaase obintin bi eche no a na ma ne ma no ho aba kwan se bibi biara ebetimi aye won empanyimfo ekan bieu se akokɔ a woni no ena akoroma che no anaase akokɔ a woni hwefo no ena akoroma che no ebei ede ba ya setenemu ebe kasa ekire yen se bia efie bi mu onipa bi a woye nipa titiriwa wo mu woye simpie ema saa fie no anaase ebusua no se saa nipa no eto a ema nkwada ewo fie ho etimi ebo asesa ema nkwada ewo fie ho etimi eto ape ema wana brabo eye bisi basa enam se saa nipa yi ewu afiri fie ho nti ene dai nkwada no entimi ankɔ wonanim ewo abrabo mu empo bia saa nipa no woni sika de nanso enam nanim onyam a wonyankopɔn de adua no munti babi biara obeduru biara okasa emakwan ebie Edikan fu mo papa papa wedini mama